abanti a oteso ho kokoi wono nti ana maba wa wi ame ba hyedem me ba ne pra kwantu makwo hu na bofo me hwe sa akran baba fie mpo ame edi amane akra no wo ma abanti so me hwe anya de se wo pama akra se bra na ma me kura anyi wa wa atu anase bibi etesa enti me be boni dua so na wo akra no ma ame a obeka ma mati no so ya Zoko ha. Domi. Mpre ya offenso. Aha, offenso no ya. Me ninje. Peja Bible enkoso. Bodin. Me den de amabon. Me kura me Bible. Me kura me Bible. Sasemu amaken. Sasemu amaken. Trodo. Minitro. Onyame boa me. Onyame boa. Order. Yawo. Pacha wo ne fra wo. Akwasi nyantachi. One kwasi fok. Big akwasi fokin. Yawo Bible. Ko an na bi focus ya snap kasa preko ni bodu apede yin. Ipacho Bible. Onso kwan ya sori. IPT Kumasi Amonte Paris Chapel. Pejai. Bodin eya me. Eya me akwesi nyantachi. Mikra Bible. Sasama me bekan. Sasama me bekan. No krenko. Minitro kontompo ni nyame bone. Oh me ko. Oh me bono. Asembe. Asama me de bae ne say. Me ba e de akuyeji wa otukwan ekọ Jordan okọ Jordan yo na ja me ni se me ba no wa kwantu na wotwene ne mi kodwa me te wa hwese me ba ne abante e pre na kwesi ageman ye to ana mo odwo mu ageman no we bra ya me pacho me ameni obroni aha na dia na mi huni na esa wo ba ne free Jordan aba me ba ne free Jordan aba mente edwom no makohunu nukure na ya yi ama me beka sesama ikura me si ada nya mbe ya na sesama ya na ase de ya ene e mefere no ana me fere no me fere to asom prensa na abante no etwa nani na opere no ne obe brai nanam woni nanam abofudwom ye didwa ana me fere na abante pere no otwa nani na ode ne satene me so ana me bayi e ba me nchen wogina manim na msi ajewa wunie asema me wo hwe manim anye so ajewa wo samaya na nipa no wogina no hwe me na mso me hwe nanim na mse kwai no wogina ho na mse kwa sa bante ni gina ho atwe na wogina ho ya dan ba buso ase wo fi me kwai na mbe to tene ye no okoye eni enu kurani na ya yi ama me dwomu atwan sama kuma yi pompi mini na dan okọ Jordan no anya se me pa cho mfie miensa mu ani batai ne bra so se wo ba February mu na minim se me bayi ba na se chena sa se me beto so no won frɛ me se me ma mfrɛ na won frɛ me ti minim da potia wodi bedu kure mu onuanum bia nim da wode ba me pa cho bayi no aba afefi me pa cho wan eni omo ho me ma sunso eni abra de bi bo bi dwom wo kire se ma bragu ma bra papa e wo me ma ho connection ne ba ye no mia na da bra na mbai mi pia ne ti kwa ma o de koye connection ma pe bibia gise mia o pe bibia gise mia e wo me ne me ban tam me kura mabusua kwa no mu nim sa akora yi tukan ana kakra akora koye ajuwa koye minim se me fie nyenti me na mpae bom na me bom pae se Nyankopon be ya adom na tibia ye womu no tibia enuma betuto yie na nka asomdue abafie oye me di sun na o mese me kofie no mese da bi tone na mo no kwa e be sei na mese da bi o minti me dia me ho ya me ma hwe ya me tonche nam ma hwe ya metu ahwedwom ha o be ka se bi kura metwa na nso mi ntwa na ye yem hyehyeye ana mu ye me sa na ja uma tone nam yi maame na ka be ye 40 cedi na mse me de beko oduru fie ene me sa me sagu miti me bo bena papa me hwe bra ma bra na me hwe de makọ hunu no a na krese ma bra agu kasa ne yamu so me nam a asofofo bitimi ka kire mse maame wo ba no wan hwe ya wo ba bra agu kwa obra ma be ma me frɛ no a na me se akua de me tie ni o asema de wudi nkrofo achi me se ma de odi nkrofo achi me se na me tunu se wuni wachire o akuya hweyie na me tum bayifo ti anwumene duriye no na me su na damfo bi ho ana odi me ka bae no ma do yesi wusu na adan na me se me nsu sai
de makọ huni ebro menti ase so menti ase anu wo be kire se wono kra wote ho anu hese me be ya be bam no no se na ba da ben no se be dura homa chi yu no se ko ka chen so me enko ye aduan ko no se won de wa bere wo ko da no se na aten o se me ti asama nkama na hoye so won de won ti mo sa ase nam si yu nam se Mary me kwa akoye case mi dua mu ya ya me hunu de wote ye ti da me ho be che me hunu de amenya me ho na Mary si nya abotere enko ma do na woni mfikuro okoye case police bo be ka se woni mfie ho ti ko si ada na me se Mary wadamfo ne me be de ya oba ne kasa nti ade ya woni de wote me chew na me chew de ya wo be kire de me ba ne tie oja me nkwala me yenu abaya ne abema ana odi jame ti akora no ba no mabusan se iba enti woni ba bia wo ma me tie odi sika ba so mu ha dan no papa ya dan no odi ka be fa nkora no koko hunu se minimi se dem pra no asa na oja na hotu kwan one na wo ne ma no dabi one na wo ye iba si minimo se na ya bo akwala no enti da mani bire sa akora no nkira me ba bia o ma me ba wote ye no akora no to metwini kuma so kwa so ba bi ma me kwatini wasa o se abrosan apenti ni fufu ekwan so abrosan bi ansi so na masan ya ba fie na me tie me alikosi ana no so iba wona na ache me ti so wankwa kire me de o ma me tie a me ntwe ma ene me nana no di nanim ana one ne call ba bi a o mutie okwa no se awura o ma me ache me nti besene na me pa nko ti Mary ba fie wone na ba ye wo ba ya wo se ha na chese wo wo mdom ni nyina na ba obai wa amanyumre se ya wada na nwumre no ana oba na mi su no obu sa akura mi su na mi se bitiri su nti na mi su e de na wa ya mi ada opese okume enim guase be na wagu mi na wa wo firi fie akobata wo ba bra fie utim kwa fie akwantimpi menim de ote ene ye kasa bebre ma me ne no ana ono ade koto me sofo anim anadwo no a me sofo frɛ me wo hwɛ asen kese asɛm na ntwa ye pa cho unhwehwɛ mu na wo hu no wa badi sen me de asɛm nim no asɛm ko hu na abofodwom ti na wonim sɛ wa baba na awɔtwe o sɛ wa ba na nse o sɛ wa ba ya de akyi o mintimi nkyerɛ no an sɛ me ko hu na abofodwom na awɔtwe sɛ bia no aba o sɛ bia hu na adfe no aba ti bia na ka nwumre nko beba fie koso num se ne mprane ni die se enye ni adedada yo na me de eja so frɛ me na me ko ye ana o ye ne keka ya na so opache wa ye bone na so fo so wa ye bone a ekina fa wona ma bra fie na no ma me medi amane na se mudi amane na wo ba bi a wo kwotena bia ma me ma ha dan e kwotena mu kasa ne am so o frɛ me ka kyerɛ me se wo ba o metena abusu fie bi mu o ba ha dan minim se dan wa han se wa han ye minim na wo ba ya wa ma fie a wa kwosue me ma kwosue abofodwo ma ka mehu dabi ama fie kwan no afa so ne kyerɛ se nka ba fie am mehu ana wa ba o ma so so anu se ye nka ba bi a wote ye na no ma da me ba ifo kura se na me ba ye na pia oti kwa mo akwa aba ma mo anko bere kwa neja me hwɛ se wo beba wa ama enti kwasia da na me chi Mary no ana Mary so kwa ne kwafa aba nti ni ma me edo mo ba police station ho o ba ye police fo hwɛ asɛm hwɛ no mu se da bi asɛm na ntwa yi enti kofie na no ma me nkodi fie amane uwie na abekwa mini problem adan na firi bata aba na why te se obi ayapo ana yetwa wasuo medwene ho a menti ase enti amama ka kiri mi hu de me ye ba time oye o se me ma kwasia na me ba dwada anwumere na police fo kasa kire me de mi ko fi dwada anwumere me hwɛ se obeba anwumere am no onum ko bo be nu nsa se police ni no edi na chi a wone ne ba hwe nkuta no oye asema police mbusa amane ana mane ye nyina ne se case na de ba ya na o kan se wo mra no ape na wo ba na obeka kire ne se wo de adwa ato asini so wone ne mra no obepa me chew ba na mse bi de me ni asem me se wa metena fie ni ani amane ye wo koye wo fa panyini wawu menua awu ni nyina me fro bo amane obeduru ye nkade afele se wa ba fie abetia akotia wusua ya firi mu wonu anu maji wa atu fe kama na de wa ye die
me dwene ho amenti ase ma me de na asi we no nyina na me hwe se enka papan ebenya adwene bi se dia maame piri a wo ka ne be asemi bi kura akuyakọ sa wa akra so na kwa wo maame bi antena se nansa na mienu onu so agena hye ho so wa piri me na koma nya de me ka kura na otie wa ye dwanku papa yi ma ba manya ne me ye kura na papa yi tie na ke se ade an still mi ntimi hunu wo a wo ye mbehye ya me ba na pese wo kire ana de papa so pese wo kire nti duada no aduada pa nansane ne mi de abufu kware so anopa me kwa na me fie afire wura no me kuta me kofia na me snap so de kwaji wom ana me koye so ba be page ababoro ana me koye na me fire fie wura ana me litu na nim se maame wo ye fie wura so ho abanti a ote soro kokoi wono nti ana maba wa wia me ba hyedam me ba ne fra kwantu ma ko hu na bofo me hwe sa akran baba fie mpa me edi amane akra no wo ma abanti so me hwe anya de se wo pama akra se bra na maame kura enyi wa wa atu anase bibi etesa enti me bebo ne dua so na wo akra no maame a obeka ma mati ana maame ne se me ba nya botere na me se maame me ho meti o me hunu dia menya me ho sanse ma bra nkasa enti me hunu dia menya me ho maame ne kasa kire me a wo kwa abofo no se ne wo kotontema abere me won ntema me yinu mpabo aba ko bere me na me se de be meti a me bere tontema fra je won ntema na me ntema ka na me ni nyina ekokoma no ene edede de ebi si ho papa na nya asam ketewa na ja de me ka de me kan nyina wieye na me ba bi fie bi ba fie nyina ko me hwasa abantie bi kura nka nipa bi bedi machi maame me hu se de wo ye no de bi a wo hwe ni me pa chaw ana bi atisa kura yo ana me se ni me de baba ni em fra na me abadam no mo mechirem ade ko bi se wana dia kura no ko bataw on chirem se wana wu no me ba ne ba ya fie ni amane se ya pam no se ya ya ne bian se de na de ne ba ya me ntin me ba ya amane e kana oboko e no ha ne tua e kana de e ya connection ko ya dwuma na sa okay connection de bi apa ba no nso mu de sika na okura obepa bi adi ope bi bia wotimi frɛ me hwɛ na ma obi a mitimi de sende no mate e ma connection ma eti anu an so o mechirem za ko akoda etu kwan na waba na wa ma wo ho na waje na nye mpem so na o mpese ma pere na awotwemu e mo ahun sa wo de akora yi ba mate abusuafo asem no be tete because akola ya ye kana asem yi o fie ha je wai wo wura fokin akwasi enso wo fie ha eti be tete a babra o me tena bra ya konwa no